Yadimo nyami. Yadimo nyami. Asida yanidio. Asida. Yadimo nyami. Yadimo nyami. Yadimo nyami. Hallelujah. Asida. Yadimo nyami. Onyamia yebio. Asida. Yadimo nyami. Ojuma yenye. Asida. Yadimo nyami. Yadimo nyami. Yadimo nyami. Asida yanidio. Asida. Yadimo nyami. Yadimo nyami. Yadimo nyami. Asidanka onyami. Nyamia one yen woho. Neniema. Eya oye. Eya nwa. Neniema eye shira. Nenyine free era di ho. Asida foria esse onfama. Ohine onfama. Onfama do onfama. Hadu onfama yenera dino. Nenyema ye shira. Nenyine free era di ho. Asida foria esse homfama. Weye na free wowum. Oh amaye kweniewi. Enti yada wasia. Fata. Weye na free wo. Amaye kweniewi. Mire enti yada wasia. Fata. Anumre ora Yesu anopay yede aseda ene ene onyam de ma Christ. O ye onyam kropon a odom doso na wa hu ye mabo na brei woma ye ne yetiefo nyina yeda so wonkwam ye kasa ene onyam kan. Amen. Jesus yara wase ama wasama anopay onam yenso ede bre wa hotefo minim sai obema wo ma ayenhyira na odom ne nepa bebuso wo Jesus Christ dimu. Amen. Amen. Anopay me no che onyankoro ponte asefo nasem. Asama matu ne din say you must have courage. You must have courage. Etwa say onipa bi a wotie me ogidi ni bia onya akukuduro. Oye obia oye insiye. Onya akukuduro sronko ewo Kristosum akontui mu. Na me no bekaza fa maba wanum bia. Wode wasem akodan Mose. Sa maba wanum no ena anopai me no ba beche wo ho asem. Na yenya akukuduro ebra etise yi mu. Na ne saye mu no minim se otumfo nyankropon be hu ye mabo. Na wama ne dom ayekese e de amayen. Enti yankenkan nyame asem. Our Numbers chapter 27 verse number 2 coming. Ewa chebeti already asem if Numbers. Ite edu no nson nchemo ye mienu ereba no. Wa chenti already asem. Wasana wojina Moses ne asofo Elisha ne empanimfo no asafo no nyina anim. Aishia ntomadan no ka se yen ajawu esraso de yenso ono de na onfra asafo wo hia a awurade no tie me o kan free verse 1 eba o kire ye maba wonum bia o de wonasem koda Israel mpanimfo o de koda mpanimfo no ekuo no
sanka onka wonasem emma wo na odeko ma won amaka esanse wona jawu awosere so na yedi won japade amma amfa ma won esanse wona ja anwo babema sanse wona ja anwo babema nti ensase yedi won japade ma won na eno na mmaba won tenase eno hunu se wona ja ewo sere so de nanso ono de wono ane bonne ene kun no won kan krofo a etie tua etie nyame no ho enti esese ye de won eja ejapade ema wo wanka amen ebajo kana me wase yen eja ewu asere so de yen eja ewu awasere so nanso ono de na onfra asafo a wo sore tie urade ni mu na ono ara ne boni nti ena owuye bajo kama me enso na oni mamelema enso na woni babema bia na adentina yen eja din epepa afri abusuan mu adenti ena yeje din apepa ade free abusuam esanse woni babema nti adenti ena esese pepa menim de waye ewo fie a abusuafo pawdin afiri fie menim abrabo bi ya wo bo ena menim tibia bi ya wakodurum a uma me krapo o papa po nanso anopai me mwati ase se sa odo wo be ma Yesu na tibia bi ya ema woja eja wo mu wona ja wo mu no sa odo wo ma Yesu na otwe wo firi sa kwan ne so a me wo gedie sa Kristo Yesu a oye nipa nyina yie no obejew na waye oye amen mengin ni ye se enne bia ne betie na asem no obeyi ne ba ama ana ja bia ne betie na asem no mengin ni ye se obeyi ne ba ama unless abofro ne ye bribia ensese oye obobra bia enne eja ne de enko ne sa de eja ne bepo nemo anopai me mwati asese sa akodru sampempen suonim pa anya mekanfo cry Jesus amount sa odo homa Yesu na wuti Yesu dia obejew no fie nyina nkwa amen esanse emaba wonum de wosam koda empenimfo no amaka no emaba wona ntena wonto so my God ontena wonto so na Bible say emaba wona sa de wona sem asa ko Mose nko anchan na tie de emaba wona ko ka kire Mose verse number 5 was it Moses do answer no by Awurade anim na Awurade ka kire Moses say so from mama no answer no tene tie emaba we de wasem ko Mose nchan anu ka kire Mose say Mose ni pose enye yie na Awurade sesai my God enipa na say ensasa emra an yase sa ensasa ye janwo baba manti ensasa ensaka ye jajapade eye mra an yase na Awurade so say na Bible say Mose de maba wonum asam no kodan Awurade Awurade ka kire Moses say an Awurade ka kire Mose say Mose emaba we asami atene na wona japade na afedie fa won ejajapade ma won na wonni so fa won ejajapade ma won na wondi so menim dia firi wonsa menim te bia bia wakodurum menim dia wo twa anim kwaya wonsa ntumi nkae anopai so baji ye Awurade Yesu odi na wo de wasam abadan Kristo abra wonfa wasam dan wasofo wonfa wasam ko dan wodifo na emam wo de wasam badan Kristo Yesu a anopai otia ane fa hodie ebe ma ba bia wo bia amen esanse Kristo Yesu yo nyankropon a wagye nipa nyina enti nanu bi Bible say wona wasoa ne soa na wabre na wokomu bunu womra me Kristo ntan menima desoa bia wasoa anopai adesoa bia wasoa bia Yesu say menkan kire o say fa bra ne ntan amen en fan ko ni panchen nemo da fa wasam ne dan Kristo
na sa odi wasam dan Kristo a Kristo nam ne dom ene ne doso na wabaye ho adwuma na adesoa no wo ye firi ho. Amen. Ebia busua mfa wonya hwe. Edi entira the day is not there. Sikani ubotom. Nti ye kura sifia. Ha ye mfraw. Enkonya ye fraw kura enkonya na akosoa. Enkonya o. Ena akosoa. Wan so enkonya ha ensa na abesoa. Wan so ensa ensuo na abesoa. Nanso anopai me kamfo Kristo Yesu a oye wiase nyina agyenkwa. Wano a wasesa nipa tebea. Oh yes. Ene nipa abrabɔ. Na ɔma nipa abrabɔ na de ye bi obaye no etumi ye yie no ɔno na no pay mekamfo na ma. Amen. Sasa obadi Yesu adi a. Na sa odu ho ma Yesu a. Enfam ne tebea bi e wakodurum. Enya ho bɔne. Sister, enya ho bɔne. Na de wona mu no anopai Yesu de ne nsa ka. Amen. Esansa emaba wadi wasam dan Yesu dan Mose. Na waka kire Mose say Mose sign na Awurade ka. Na Mose say ade wona asam ne ko dan Nyankropon. Na Onyankropon asam ba Mose nchen say Mose emaba wonum no wona asam no etene. Amen. Anopai menim tibia bi awum. So be jaw hu unipadua mu na opagya wonsa akasa Awurade okon wa dia mentumi ha o Kristo ni bibisi onyame fia na bama bu menim pradodo a wode wasam akọ Nyankropon nkyɛn menim ebia wode ne yosu ayare honko na wudi ye unya bramfa wasam kodan Awurade to be the nasam kwa Awurade yenim wosu nti se Awurade eti so a wosu Awurade de na obete na nka unya abotre ana wode wo hawo no o presente edim kire Awurade a nka Awurade enam ne dom ne mobro no so ayi sa wo hawo na firi wo so Amen. anopai watie bi mra wa bra boso Amen. na tebia bi e wakoduru mu no otumfo Nyankopɔ wonyi mfiri Amen. yanka amen. Amen. Yanka amen. Amen. And now the Bible say baba wa bi de nasem akọ Yesu nkyɛn no so owura me baba yare me baba oyare eti fa mana yare sa mana honya de den ma me na Yesu se memfa emaduane emankra mamba nipa to tie mi enne nipa bebre wuro nyame fie ye ni ahobrase ye ni wotwan esu a dada na tinimu no eno ana da so tinimu eti woni wotwan ma Awurade eti abufuo ne woni mu a eno ana de ko hia da mu ade kosom me de wunnim nti same kam ho a wo de ko area na metin ne ko busa ye be kasa de msiti a kire wo anopa Awurade hu mobo. Amen. The Bible say sababa wei enya hobrase etie Yesu asem okaye no na Yesu say aduane ye de mamma no yemfa mankra mama ene oba ne say owura se nipa ma didi wi a asem frofro wa no ebigu fam ama enkra mama nya bidi My God. na Yesu say wo Israel mu no me hu oba ababa wa bi a okura gidie agese sa ababa wa yi wo Israel mu no My God. me hu obi sa me hu obi sa o Jesus. ha anopa Yesu o chini yeye eti ba bi a wo bi a ode ayare sa brawo Amen. sa obenu ho afiri bone ho a tebia na won obedwane afiri ho a emfa won tebia wakodurum emfa won be pempenso a abrabo na koduro Yesu agenkwa Amen. na Yesu oye nipa yiye Amen. enti anopa yi de mpesa me ka kire wo nyina ne se nya kokuduro My God. Amen. nya kokuduro na ohawa da wo so no fa kwa Awurade anim ha wo bi pa adwuma na tade kra ya baako mienu pe
ɔtenasin mo checking ho a yi sa office we die nti me ko wura okra so me ko pa adwuma ye hema appearance kra ye de be mamme na bama bua to the sense na tade ye sane ye ba ko panti na so ka unya agidie ana unya nsiye ana unya namye ana utua na mawa enka no pai enka brete sai mu awurade ma wajuma Amen. enka juma na ka saka Yes. adwuma no ka saka o sister enuma duro enwu sister enwane mfiri wa ware na se enwane mfrase de enti enwane mfrase ne se nya ho brase enda asama trosam kan ye no emma dane no me de sa na mka no emma dane no e de ntira bible say be me doyire eno oba bra ho ase enne emma ja ho brase ato ho akofo do se memma mfa ho brase ha kam edie benti ene betumi asi ama aware na yeye entumi nyi enti sanwachi sister sanwachi emfa no so na toma be ma ni di nya ho brase na etsena bi ba awurade badane na brabo na ubenye nu ho Amen. na akachi eti anopai me kanfo yesu ama ebre ya me no ba bebo mpai me kanfo yesu ama se sa obeje kristo yesu odi na umfa wonto onipa so na odo ho beto Christ so a ay anopaya otie bi beba ma fa hodie beba ma enkunim die beba ma ay likabadu andedede sa otie beba ma fa hodie beba ma ayarisa beba ma Amen. edie na wurade ntumi nyama edie na ye se nyame jao sister emoba mu enne so obi wura sia dem na so obi tia ne na so a ɛhɔ no wonim de oka likaba anto masu ande na onkonkoro yi ne ho de ntira ɛhɔ yi sia dem na za ugoto no bro no na ɔtɔn ade wɔ so na ugoto no dwom hɔ a ugoto no bia na ne store ne wɔ na subai bi obeyi na di no obi kura nsi wɔ metɔ ade bi wu enti ɔde ahyɛ fie honhom na no me papa bi ɔse abayifo so monkas ya monkasem bibia ne de ahyɛ mo asan sɛ omuni loyalty na mami nka sam kyerɛ sɛ usu ne obanti ama adwuma sam ayɛ den ama wo ama ware sam ayɛ den ama wo area wote obi frɛ obi a wonim so obɛsɛ opɛ na wahase ayɛ no anopai me kanfo yesu ama sɛ emaba wonumi di wasam kodank Mose say Mose nipa si enya yie empanyifo no say yensen tumi nka ye japade na Awurade say sister tebia na onam mo no Awurade say Oh my God. aware na ye say wunya bi nware no Awurade say My God. ye furu na wadwen ye say wanyini etie bi mma Awurade say My God. emfa nkoto ahonyini so There be. emfa ma bosom bia na mo fa homa Kristo Amen. anopai me wa hasa me kanfo Yesu ama wo Jesus. men kanfo osofo ma wo There be. na mo me kanfo Yesu ama wo Amen. sɛ Yesu ba brabɔ ne mu a ha ade biara wo be bie wo no a wo be ka no wɔgye di akire Amen. enka me kodwo nsia mete yi ye enka me ntumi nka nyame asɛm nkyerɛ wo sɛ me trese na mehwɛ ba bia me fire ebia sabre yi me kron ketuom fo mu tie me ha ba bia me fire ani pempen so Awurade di mabedura na sɛ me de Kristo yi ho adanse de akyerɛ wa na yɛ no kwasɛm Amen. edi ntira ha me wo fatimi soa bosom hello Hi. me so tumi de Swabosom. wɔsoa yiwa sorry ɔsoa yiwa ne jawum ne sinitiri so ka hire nka ho ne jane da ne titi ku fam wotemi free kantinkyere wo ma mokro ni din sade abaya obi a wotie mi ne mi obehu wotemi free kantinkyere atwoma kansai enwa biaja enkawe nkawe otra nkawe ko ba bia ni a kantinkyere temi free kantinkyere ku kwan finfi hello Hi. mempese me ba obi edin enti
okoto obi bosom ko timtinta so guso die ntira ne die ne kuro power wom hun die se power wom nanso dabi wie du a ono kura wa ya konfo no wa ya bosomfo no bosomfo ka kire ne se na konfo na bosom ka kire ne se man nom nsa obedwum na wonom nsa na fu hono sa no onim nipa wotwe o Psalm 115 verse number 4. my god Jesus onsa no nyuma owano so tumi kasa owani ohwade owaso enso ontiase ohwene enso ontehwe oh Jesus enso yenyam kropon a menene kana asem ay minyam kropon me no kana ho asem anopai so abagina dia ofie ho beba ho amen wono de onante yes ono de ofra na sisi a obeba ho amen na onne wa bekasa anopai ji Yesu di amen na fa homa Kristo yi ewiase nyina ye jejeje nanso me kanfo Yesu ama yes sabaji awurade adia emfa won de asie ana emfa won o man mo ya den Yesu bamu a enkunim die beba amen me no mi no ye be fa ye ho adi amen se Yesu bamu bamu a se Yesu ba brabo no ma bamu a ay enka bofra ketu o te se yen enka entumi nsisia dan ma awurade oh my god ke entumi nsie o ka wona hwan obi menka emfantu ye ho nanso ebi obi yi nyame adwuma koduru pempenso obi but ba bi awurade de eduro nduru ho de ntira uyo kristoni a nya hobrase nya wotwan nya didie nya kokuduro sa wonya kokuduro a my god awurade ba bi a opesa wo kɔ no owura ne de wo bɛkɔ amen anopai owura ne de wo bɛkɔ amen enti menim ba bi a okoduro me basa me no bompai efe ti sei na wadie bia firi wonsa yes otumfo nyankopɔ kwagema ho amen yes wadie bia sai wadie bia sai my god and now no the Bible say Lazarus we and Yesu ti asemo Yesu ayekobo na manye se Lazarus yare and won ka kire won say yare na Lazarus yare no enye o yare yei enso la so na Lazarus o hello me ba cho tie mi enso la so Lazarus wa dey na so na Yesu say ka kire suafo no say momam yen commandant for Lazarus nchen na wada ma yen ko Lazarus nchen na Lazarus wada mama yen ko ni nkonya na ana suafo no se owura na obi ya wada de so no abenyane na Yesu saka bi wu na Yesu ka kire won say eyewuo na wawuo minim de wabra bona kwakoduru minim wajuma no wuo minim wajuma dada asem yenko nyane no wada ebia enne waware no ada ebia wajuma no ewu nanso anopai mpaye Jesus awurade be man kwa bam amen awurade be man kwa bam amen nati mata say owura sanka wo ha enkaminua no sister Yesu ni abrabo ni munti ane wajuma na wuo no yes Yesu ka juma na hunti na juma na sai yes Yesu ka abrabo no hunti aware na ye dan that is why me ka tira wo say nya kokuduro nya courage na fa ko tumfo nyankopɔ anim na ukɔ awurade anim a awurade de mmoa bɛbrɛw amen sister awurade de mmoa bɛbrɛw amen papa utie me awurade de mmoa bɛbrɛw amen na ɔgye ɛwɔ awurade nsɛm oh yes na bra Yesu duru abodan na no wo se na mummuni wo bo no mummuni obo no na Bible say wo muni obo no na Yesu anwura abodan ni mo wo nwura mo na wo tie mu say Lazarus Jesus piebra ay na Bible say Lazarus pie free by oh yes Lazarus by
obi e wawu afei ye de entoma agitire nani ya agitire ne nan na osemo nsane no lose him and let him go. Ha, adia bi ade agitire wa anopa yi yesu dim esane yesu dim esane yesu dim esane dia ewu enkwa bam eti anopa me na obompa ni aka kire Awurade Yankopon sai ya bra ba ewuo ya twuma ewuo anopa ya se bie ya no ni obompa ya Awurade o mani nkunim die basa emrem awa yesu demo bia no bompa Badu ande anti kados ande yandeza anti kados yanti kadodosa yanti kados ando yande Kebadadadosa. We anti kados ando yande. Yanti kados ando yande. Kebadadados. We anti kados ando yande. We anti kados ando yande. We anti kados ando yanda. We anti kados. Yanti kebrosianda. Yanti kados yande. Kebadadados. We anti kados. Yanti kabo yanda. Yanti kadorosa. We anti kados yande dados. Yanda dados. Kebadadadosa. We yanda dados. Kibadadadosa. We yanti kados yande. Yanda dadosa. Kebadadadosa. We anti kados yande. Yanda dados. Kebadadadosa. We yanti kados yande. Yanti kados yanda. Fire in the name of Jesus. We yanti kadosa. Yando dodosa. Kibadadados. We yanda dadosa. Kebadadadosa. We yanda dados. Kiyanda dadaha. Kebadadados. Yanti kados yande. Kada dadadosa. Yanti kados yanda. In the name of Jesus Christ. Anopai. Minim dia wadi akode Awurade. Ya bompa ya ka kire Awurade se. Ade bia ama brabom aye den dia manyame ma. Ya bompa ya ka kire Awurade se. Sa osane Elijah. Na wode emaba wanum no. Empai bomu aye baya. Eni anopaya. Eni anopaya. Eni anopaya. Emwaya bia. Wona tie yan. Jesus. Ehie fra Awurade ho anopaya sie bia ya no bompaya Awurade fo tiemra fa ho de emra o yeso de mo bia no bompa Kedadados we anti kados yande yanti kados yanda ayatadados Kebadadadosa. We anti kados yande dadosa. Yada
Badadados Yande. Ke Badadados. We Andi Kados Yande Dedes. Ya Dadadadosa. Ya Kaba Yande Bados. We Andi Kados Yanda. Ya Dadadadosa. We Andi Kados Yande. Ya Dadadadosa. Ke Badadadosa. We Andi Kados Yande. Ya Dadadados. Ke Badadados. Yandi Kados Yande Dedes. Ke Badadadosa. We Yandi Kadosa. Ke Badadadosa. Yeah. Kabadadosa. We Yandi Kados Yanda. Ke Badadados. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Menima dear be a young Kugu Wabusium. Abusium be who young Ware. Abusium be who young Yessica. Ya bumpire catcher, what to say. And found near Busium be free. And Radia. What ya bisieno. Yes, sir, one young group on side. And no pay. And Radibasa Marian so. Amen. Now I'm pay what Jennifer who dear Maya. Yatuma Sam Yesikasam. And Radiman Pejamirim. Amen. Oh, yesterday will be on a bumper. Likados Yande Baka. We Andi Kados Yanda. Yandi Cabros Yande. Ay. Kebadados. Likadadosa. Kebadados. We Andi Kados Yanda. Ladadados. Kebayadadosa. Likabadada. We Andi Kados Yande. Lekabadados. We Andi Kados Yande. Yandi Kadosa. We Yandadadosa. Kebadados. We Yandi Kadosa. Yandadadosa. Yandi Kadosa. We Yandi Kadosa. We Yandi Kadosa. Kebadadosa. We Yandi Kados. Yadada. Kebadados. In the name of Jesus Christ. Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Fire. Ya catch the word says to me be sorry. Sa on my young quayaning. To me be sorry. Sa obekaya brabasha. Wo yesudim. Wo yesudim. Wo yesudim. And none be young. Bible say Abrantie bi ane friend David. Ko jina Goliath chenim. Yes. Na Goliath hasia de na bosomo dome David. Na David say, "Ha, what did etu? Any a giant. My God. And a bamso. Na me de. My God. Me de asafo already. Oh. Anopai. Anopai. Me de asafo already. What you mamu? What you mamu? Me de asafo already. Edi bakopa. And one maso. Me de dino. Me de bowra obusuam. Adia bi akoye. Yesu dino. Bodin mam tie. Jesus Christ. Bodin mam tie. Jesus Christ. Edi bakopa. Jesus Christ. Yes. Anu na tumi ma de wowu bankwam. My God. Edi bakopa. Yes. Ah. Edi bakopa. Edino. Edina. To me wom. Edi bakopa. To me wom. Etiminim. My God. Babiam pempenso na koduro. Oh, Jesus bemua. Anopai me kanfu Yesu ama. My God. Ay. Me kanfu ti bakopa. Jesus Christ. Sade ni Jesus. Jesus. Edi bakopa. Edi bakopa. Ah. Na sawo ba nu nya ayaresa de maneba. Yes. Menim yare bi eda wo so. Oh. Bodi ni ma mentie. Jesus Christ. Yare bi tu ayira. Jesus Christ. Yare bi tu. Jesus Christ. Wo hia tu. Jesus Christ. Awo tire tu. Jesus Wo Christ. breguo. Jesus Christ. Ayira. Jesus Christ. Eka. Jesus Christ. Efriu so. Jesus Christ. Sujadie. Jesus Christ. Efriu so. Jesus Christ. Awar jaya. Jesus Christ. Efriu so. Jesus Christ. Awar saya. Jesus Christ. Efriu so. Jesus Christ.
tebia bia wonam My God. enya tebia papa wonom nsa woni padua nyina sai Oh, my God. me kamfo din ba ko pa ma Jesus Christ. me kamfo Yesu ama Jesus Christ. bodin no mtie Jesus Christ. bodin no mtie Jesus Christ. edin no Jesus Christ. anu na tumi on na tum ma de wowo ba nkwam Yes. Oh, yes. de wowo Oh, enya nkwa my God. edin ba ko pe Dimba kope. anu na wamma so Oh, sa wasorofo my God. asase sofo Jesus. yamma so Oh, my God. enchire wiase Yes. timere bia me ka kire ni petie me say ha sa me preach sa denara na man kamfo Yesu amawa My God. menko God. ona timede wagye ba Yes. ona timma de wawo ba nkwam Yes. danu ko pie emergency maame bia wo sini so as maame untumi nkasa de nanso mi bodin bi egu so Jesus. edin ba ko pe Jesus Christ. tumi maame ne bankwam Amen. na busuo nyina esu Oh, my God. so me firi hɔ na meka kyerɛ wɔn sɛ mekɔ hɔ ɛbenada na meka kyerɛ wɔn sɛ maame bɛbɛ fie yawada na ɔmo hɛ m'anim obi a ɔntumi nsɔre gye sie so ne mu My God. wɔbɛbɔ mpa yi sisi a wɔsi 2 days ɔbɛbɛ fie 2 days ne so yɛ no na maame no ɔte fie Hallelujah. maame panyin a wɔnyini nkɔkɔ ankanyɛ hwee nanso ne brɛ nsoe Jesus sister wo brɛ nsoe bɔden ne ma me tie Christ. efia wa wo tie me Jesus Christ. bɔden ne ma me tie Jesus Christ. wa wo tie me Jesus Christ. bɔden ne ma me tie Jesus Christ. edin no Dino. ɛmfa wɔ tie mmerɛ My God. wɔpɛ vi saa ɛnyɛ yie bɔden ne ma me tie Jesus Christ. wɔpɛ vi saa Hey. wokɔ ayɛmfa mma wo w'anim kora sesa bɔden ne ma me tie Jesus Christ. bɔden ne ma me tie Jesus Christ. ɛyɛ din baako pɛ Edi baako pɛ. ɛdin baako pɛ Baako pɛ. anɔpa yi My God. ɔgyeɛ nya wo dea Amen. anɔpa yi fa ahodie nya wo dea Amen. anɔpa yi wɔde wɔgyeɛ brɛ wo Amen. wɔde wɔgyeɛ brɛ wo Amen. sɛ wobɛnya gyidi a Hey. Oh, my God. ɛwɔ kristo yesu din mu a Yes. fa ahodie nyinaa bɛyɛ wo dea Amen. fa ahodie fa ahodie anɔpa yi si akyekyere wo a Oh, my God. ɛdin no nti ɛsane Amen. Christ. yɛakyekyere wɔ bi ɔntumi nkɔ n'anim Dabi. wogyina faako Ogyina hɔ. ɛne yɛde ne nsa gu ne ho sɛdeɛ ɛyɛ Lazarus no anɔpa yi a awurade sane wo Amen. kristo yesu wɔsane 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 wo Amen. onipa ntumi nsane wo Dabi da. agye kristo sane wo Kristo. sister yɛsɛ wɔsane wo Amen. sister yɛsɛ wɔsane wo Wasana. brother wɔsane wo Wasana. papa yesu wɔsane wo Wasana. anɔpa yi wade wo ho Yadi ye ho. anɔpa yi wade wo ho Ade me ho. abrabɔm wade wo ho Ade me ho. yɛbɔ mpa yɛka kyerɛ wurade sɛ sɛ yɛsesa accident ɛwɔ ghana kwan so biaa wɔ nasoro ne yesu din mu My God. ɛnyɛ dwuma Anya adwuma. sɛsɛ nkuguo Jesus. ɛwɔ ghana kwan so biaa wɔ yesu din ɛnyɛ Anya dwuma adwuma. yɛsɛ My maneɛ God. ɛde ma apemfo a Jesus. wɔ yesu din ɛnyɛ Anya dwuma adwuma. sɛsesɛ yareɛ Hey. ɛde to nyame ma so a Jesus. wɔ yesu din ɛnyɛ Anya dwuma adwuma. bia no bɔ mpa Baba, le sanda ya baba, li baba baba, le antoria baba, le baba baba, le sanda ya baba, li baba baba, li antoria baba, li baba baba, le sanda ya baba, le baba baba, le baba baba, li baba baba, li antoria baba, li baba baba, le sanda ya baba, li baba baba, le baba baba, Yanti kados yanda. le Yadadadadosa. le baba baba, li antoria Yanti kados. Yanti kados yanda. Kebado yande. Yanti kados yanda. Yanti kabadaba. Yadedededesa. Le kadodorosa.
Yadadosa. Kebadadados. Adikados yanda. Kebadadadosa. Edini bofio. Yadadadosa. Yesu bofio. Yesu bofio. Anopai bofio. Anopai bofio. Yadadadosa. Kadadados. Kedadadosa. Adikados yanda. Yadikados. Adikados yanda. Yadikadosa. We adadados. Kebadadadosa. We adadadosa. Kebadadadosa. Yadikados yanda. Kebadadadosa. We adikados yanda. Kebadadadosa. Yadados yanda. Kebadadadosa. Yadikadosa. Fire in the name of Jesus. Yadikadosa. Kebadadadosa. Yadikadosa. Yadikadosa. Yadadadosa. In the name of Jesus Christ. Anopa me no boy Yesu din pranso. Ya ka kire Awurade say, ebra ye boni din. Awurade ma oja. Ento. Ewe ya brabum. Yes. San kunkunu jeda. My God. Hwan ni bayinfu obetumi ni wodi asie. There be. Se jane na. Oton sokora epam nkokọ. Tumi bi eni etire. Nti obi a onkonkron afiri ni mu no. Obo nso asosuyalelele ode pam nkokọ. Nanso se tumi ne wosra no ho a. Sa ejane da. Se jane da. Se jane da. Ne se din no. O tia. My God. Edin ne be ye ho adwuma. Amen. Sister, eya ma ho nte. Na wonte. Ebasa. Ebasa. Ubotena. Ay. Abayifo suro. Sa. Abayifo suro. What tema ho popo. Watema ho popo. Wo dwane. Ha, emfa won te bia bi so akodrum. Ebia meka say insa no matɔw so. My God. Ebia meka say adwamamɔ ada oni padua so. Ye bodi ya. Ebetu ayira. Bia wanu na bobi. 1 Jesus Christ. 2 Jesus Christ. 3 Jesus Christ. 4 Jesus Christ. 5 Jesus Christ. 6 Jesus Christ. 7 Jesus Christ. Kadi and dosada. Edino. Edin ba ko po. Ti David say, "Ha, what do you tuo? Eni ejan. Nseka. My God. En ebam so. Na me de. Me de asafora edin. Edin. Enye din hunu bia. My God. Yei. Enye din hunu bia. Edin no. Jesus no. Yes. Jesus Christ no. Jesus. Nazarene ni ba no. Nazarene no. Ono ena ni din ni yensenkyere ne. Amen. Ono ena ni din ni sayare. Amen. Ono ena made waye kokohwe akwa. Etumbe yi ni petitiru. Yes. Edino. Etisa wa brobo no ya to na savrama. Oh. Me kamfu Jesus amount. Edino. Me kamfu Jesus amount. Edino. Me kamfu Jesus amount. Me kamfu Jesus amount. Edino. Anu na ma yenso adidam fichire enne yaba fie. Yes. Ya nan kaya nya ma. Enne yabe ye ma. Yabe ya dehye. O Kristo mu. Edino. Sister, enna wati nyame asemi. Onya akwa biu. Ha, nya akukuduro. Yes. Na ohaw na da wo so no. Enna firi so. Amen. The entire make us ask me at around say, O Christo nebia bomb payawi, no sebusa no say, intebe. Sister, Nedidi, Nakudro, Diariano, a two, a how no, yes, demo, Ayera, a fruit so, Jesus Christ. a fruit so, A co. Bonina battle nipadiaso, near the Bonia Bataho, German phone necono, Cominsanino, yea, what a cell phone. Ha, and yet, Mammy Smith Banini.
ne ba kwa nsa ne nyona ekono sadin no anopaya e free so Amen. Yesu dim e free so Amen. Yesu dim e free so Amen. it is yebebo ma media bata ho a yebeka say ma me smasi ba police ni na ekono Yes. Soja ni na ekono Yes. sofo no na ekono Yes. banka no na ekono Yes, God. de woye kuya amaya bona baso no wana ekono Ona ekono. Awurade am wo chen so Amen. anopa ya wotie Tetelestai wotie yemfiri Tetelestai ogie bia efiri Yesu nsam ento ni padua Amen. na Awurade nsana Amen. me yimpa ya ma say anopa yi Awurade nsana Amen. ebra ya bodi no ogie fa hodie ayaresa eya wo dia Amen. amen Amen. my go focus minim se ene waye nshira anopai papa paye ubetimi afre studio line no mpa ya boye yi ekose na ma wo utimi bo bidie utu gidi anamon wode wakomadi akire na utu anamon bacho ubetimi afre studio line no 0551 931 0551 931 and 0548 931 0548 931 ubetimi afre studio na feel and pipe na boy no se utu gidi anamon na maye body a se ne yetie bia no wakoma so ade abem amen 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 minim se obi aye nshira anadwe anopai ma me call me first caller na ne betwen komo hello okay ubetimi afre ma me nko me caller hello me pacho ma radio no confirm kakra ma me wa radio no was from pacho ma no confirm kakra ma me okay ubetimi afre 0551 931 0551 931 and 0548 931 jumadi me pacho ye juale bia abra dumi no abono be ba umpatem ho fie ho store ho be bia ho bia wo kanum ene ye mompaye ne mpaye ne de o se ye bompaye abra ye mre enipa o se wonam kura na o se wonam na wo bompaye se wo be jampaye ba bible ka se obi ada e che se wo di se wo se unwi na ti asenko ade a o se anytime bia wo didi kura se wo bompaye enti yemmompa ya abrayemre ma me mfa me call away hello me pa cho flash o ka se free fa pa cho ye free matam ka se adan dumpazi atam pa cho enti o so ba mi da ka de ti na ye ba mi na boy se mbompa na o de me re ni ma e nya ko ponso safi bit no ko ya okay what's your casafi asanti dumpase adanti dumpase na wose aye the empire na aye the wenti me ti na me from da ke me ti na afina na but dia na pese empire mo empire ma o pese me ma shinya ko ka bana me bakani e betro afin okay so Awurade o yem kunimdifo no on trene nsa wo fie so na oba okotro nsɔhwɛ Awurade mfa nkunimdie ma no ɔgye ne fa hodie emfiri Kristo hɔ ɛmɛtɔ fie so wo Yesu dem amen nyagidie wa na tu anamo na be yi okay also ubetimi afre 0551 931 0551 931 and 0548 931 hello good evening morning me pa your friend so ka se friend fa me pa cho if me is me ka se friend do akwa
Auntie maybe is about 20. The patrol. Bible many a Joe Panya no one slam of pan on your cafe. Amen. And you may me. Just at the Namana and you send a comfort. You send a comfort. There the Democrano, Papa, in Kimi. The Petacamako hide and the Nebi. Then I'm the demo, the chain question mission ya comfort. Because Jesus is here. And Papa. Now, some one point, what also be a thing to be Jesus 3 times. Jesus. Also, they are not born with them. Kaya Dadadus. Yes, so. The poor my enemy, yes, so. You mean, woman, I'm not my used to see. In the little crowd, you who just a new baby, a man from you, just a new baby, and one, the chair president in Macadam. Papa. Me bonfire bound. Papa. Anɔpɛyi awurade nyankopɔn basa ntɔɔso yesu a ɔsoma dende ɛma ne kɔyɛ ne bɔ ni adɔyɛ no awurade ma afoforo mɛyɛ wadɔyɛ awurade mpae wɔ teɛ ne fa ahodeɛ ma ho ɛnkyekyereyɛ bi a awurade nsane firi wo so na ɔma ne basa nyɛ kɛse ɛwɔ abrabɔ so ɛwɔ Jesus Christ din mu amen. Me pacho ya de sofo number betu dwanti aya na watwe na ne di nkomo why Me pacho mate papa mate okay wonso ubetimi afre 0551 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 me pacho wonso ubetimi afre na fe wonso wode aba empire boy no say na hu no ma me nko me kola we hello me ba che fra se o ka se free fa ba che we go se Rebecca me ka se free adakoja Auntie Rebecca mba che yenti o ba che madu ma wo so awa kam me tere mo fa bo mo fa na wow Yesu hie ni moja ɛmfa ngu nipadua so na ɔmfa wɔ mmerɛ nto so ɛdin baako pɛ saa din no Jesus mebɔgu w'abrabɔ so sɛ wɔ Yesu din mu awɔ mmerɛ nto nipadua so na ɔgyeɛ ɛnyɛ wo dea yɛyi sikansɛm bi afiri w'abrabɔ so awurade nkyɛw na wɔnsoɛ wo wɔ Yesu din mu amen. okay opa se bi a woni sofo atwetwe nkomo a me pa cho ma mini nkafa sofo number na ma number ni 0242 okay my emfa one caller bi na yemfinsi hello Sompa 93.1 hello me pa cho fa so ka se free fa ba je from go from point ka se free kubi anka ase okay me pa cho ko fi yenti o ba che wo ya adwuma minya adwuma pa nso ya na kasa bi abam ne ya yi me sesi a me kasa ekura me danwura mu nso ho problem me da wachman ti mo mbompa ya man pay Yesu a oye nipa nyina yie no amfa yie yento so ba bia wakoduru no awurade ntene ne nsa wo so na awurade nkyɛw wɔgye anyaw de no pay adie biara ade wakoduru san pempenso no mesra Yesu sɛ onyi mfirim awa Jesus Christ demo amen okay yemfa for no ensi ha na fe no yemfa number no nyanhwa de ma me mfa no sofo number ma obetimi afren sesi number no 0242 0242 286 453 but obetimi afren sesi na na twonkomo enche obe sorry number no 0242 286 453 but obetimi afresh of na na twetwe nkomo o be sorry studio o sorry ya no fe ne ni nkomo ofo ye be no aye bia ne sa enti dia kan ye nya ama na ye nwie yada see as a 40 and kind Tetelestai Revival Chapel International
Tetelestai Revival Chapel International. Yawo Achuma Enkransa. Achuma Enkransa. Baby a special ice no. Yane special ice. Ini di hwe ni mu. Tu bedru Achuma Enkransa special ice. Also pet Tetelestai Revival Chapel International. Akolake to akora be kire na waba. Efiada bia eye one night. Efiada bia eye one night. Ye bompa ye gidi. Etie Awurade Nyankopɔn asem. Nti fiada bia kosiada bia nso ye osom da anopa na nwotwe ene fa ne apon duba ko ene fa kosiada bia ukuada bia nso ukuada bia enumere 6 o'clock ne apon 8:30 enumere bia ukuada enumere bia me sori efiri ha ya na yakotena se aye counseling me sori efiri ha no pa ya benada anopa bia 8:30 na yatena se na yetie Awurade Nyankopɔn ma na ye no edi nkomo na de nyame be fa ye nso de ama won no Awurade afa ye nso de ama won nti me efiri ha ya anopa ya 8:30 yebehia e water Tetelestai Revival Chapel unim ho a ofre me a mema direction ama waba na yene o edi ahia medasi okay yeah mom pie see you so for bed bompire na yenko Ibacho ye bompaye. Onyame tumfo ene anopa nsu da wase. Jesus. Ejapa wona wo hyenwuma pass ya wo de kwa wie pa. Jesus. Ene dai Awurade minim se wo hyira wo ma. Jesus. Minim se ene so ne amane ne nkonu da wo ma so no. Udi Jesus ne ti ebubu afi won so. My God. Ni ana ko ko hye ne ho akonfo udi nti wade ne ho. Yes Lord. Eniema biara na agekere wo ma no. Jesus udinti wo ma de wo ho. Amen. Awurade a wo sane Lazarus. Na wo ma ni nya ne fa hodie. Jesus. Minim se wo sane wo ma adwuma sem. My God. Minim se wo sane wo ma waresem. Jesus. Wo sane wo ma wo. Jesus. How ni amane biara wo ma fa mu no. Ke badado. Enne anopai. Minim se wo de oje abra wo ma. Jesus. Wo de fa hodie abra wo ma. Jesus. Awurade ya da wo se enne anopai. Wo odom ene wo mobro hu. Ah, what the Adam yen, ewo Yesu dimu. Amen. Amen. God bless you. Brother, I a bit. Ubet me a friend, so for CC, they were sorry to ubet me a friend. Number near 0242